Vice Osaikupo ena na waye panipa wada music akuona no ewo my ganem na wadina wada nesanse empenisi kuntu hen Anigyee na konti wakoni nchie ye asantemantam dwaso ena wade eye politank akwakoche dwaso police station a ewo ho se ne be ya wonsuo ho nsam bekoyi amawo Kane enwotufo kuo epenimpa ora Vice Osaikupo a dodo na frɛ no obo no de noma hodo bi akwakoche dwaso apolisifoɔ sɛ ɔde bedi dwuma aboa ama hɔnom dwumadie ani tutua akɔ yie enoma ɔde kɔche wɔn no na ɔde hyɛ na wodadie mu ekena enoma hodo ɔde mu bie no politank praye ne enoma ahodo ebebre ɔkyerɛ mu bio sɛ ɔbɔ fotuo bi a ɔde ɛhyɛ ne maame Christiana Ado enonyam na no ka ho bi no agyina so de nneɛma yi akɔkɔma hɔnom apolisifoɔ ɔne Adom Kasee ama ne eboni azekamoako edi nkɔmɔ na ɔkyerɛkyerɛ botae so mo de koye we police boy nipa bi a omo ye adwuma sono e de ma nipa na so eto da ya to ko ma se kakra na e break kakra atwam no me ba ha edwaso me edwaso de share de me ta ba dwaso police station ni omo be din kita ho na me ba ya no na etutu ka bi kakra wa ha na me the commander din komo no ka so omo ya to omo pipe mu a na am say omo ni water tank bia no ma sell honom no omu joma na omu nya be nsuo bia na omu de aflashe na eno no emwa omu sebe omu ho ne tie omu ho ne tie ne sebe omu ho tie kra nkasampo ewo eho no echi no ena Dwaso District Police Commander Superintendent Andrews ano ya enyani ede aseda ema obo se wahunu wonum hawo no waba be so ano kakra ede water is life. So President Obo, we thank you for giving us life. I wouldn't say equality.